Asante enema eye adwuma sane fo amakano atufo ebo ohene ho eban ewo ohene achi ereti enne ye bankransa ha na asetena no anasa hyehyeye no etese de ye no ahempie na pepe ohene etini de ye dan ya atufo edi achire mayre nom ohene mayre eye daranum ana edi achire omo ebe Santini ma ana edi achire Begitu mau pasang tu dekat dia bisa dia lepas happy an ya dia dia mengenang ada esni ya dia kita udah langsung bersifon oke mesrau dia sih kan no ya de asante apa ele de asante
Jamfoɔ nso ɛtogya ne nyinaa kyerɛ asante so ɛne yɛ nneɛma ɛne sɛ bɛsi a ɛyɛ n'adeɛ ma wo ne baabi asante so ɛbɛkɔ biara nneɛma bi a ɛkasa nsɛm so ɛwɔ asante no so ɛbi biara saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ adwuma anaasɛ ɛka ɔhene ho ɛma ɔhene ɛdi emu anaasɛ ɔhene ɛwie pɛyɛ sɛ sɛ nkata ɛne nnɛ ɔhene ɛde no aba ɛyɛ awansa ase a